Na mɛ meka sɛm kyerɛ wo sɛ woyɛ polling station member, complaini a complaini a complaini a complaini sɛ mpanimfoɔ bɛgye wɔn position wie bɛto tɔ mo ma monhu wɔn bio. Ɛna mo keda mo hwɛ no a mo kura mo kɔ ne fie a obiara funu ma obiara mo kɔ a otumi bua mo. Eti ɛberɛ ni ɛsɛ woto na wokyerɛ panimu no wokyerɛ ma wo MP wo minister no sɛ sɛbe wo nso Nyankopɔn bɔɔ woɔ no ɔma wadwene ma wo tenkee fast ɛde gye wo ankasa wo daakye de sii hɔnom. Na wei mu nyinaa yɛka ɔkyerɛ sɛ wɔnti na kɔto ma obi a wɔabisa party ni woto ma na wɔkɔ opposition ɛna ɛna ato ma no wie so koraa no a ɛnyɛ deɛ bɛhu saa nipa no bio mu because yɛhwɛ ma yɛhwɛ mo 4 years, 4 years, 3 years ɛna yɛhwɛ mo ɛna no de ɛbɛdu election ti polling station foɔ, yɛsrɛ mo, yɛsrɛ mo, sika de sika bɛtumi aba ɛba a mo nye mo gye a ɛyɛ ayi na ɔmu tɛn mo ɛyɛ arrest na adwuma mo yɛ no mo de abrɛ mo nye na ba mo nto aba no fam ɔnabɔ kin ɔnabɔ kin obi ɛyɛ ne bɛ mmienu o two party no atete ampa atete apansam wɔba ɔba na ɔbɛka party no abom wɔte bɛ gyina sim de kɔka sɛ ɔba ɔnabo Alan Kwadwo Kyerematen ɔbɛsɛ atwene ne naba party no mu ɔmɛ nka bɔ mu no ayɛ dɛn aba. Ɛno yɛ baako. Ɔman naa mu nso a yɛ asese no nneɛma bebree agye nsɛm no ɔba na ɔba bɛyɛ ɔbɛkɛ ne Kofi amekɔ maako kyerɛ ɛsɛ Ghana youth the problem paa ne sɛ nipa no sɛ meyɛ maame mo te dwam ɛbɛtɔn abankye kontomire bɔɔdeɛ gari tuma de ahwɛ yɛ ma sukuu. Obi ba kɔ varsity ofi ɔtɔn ne kookoo furo, ɔtɔn ne ntoma, tɔn ne japadeɛ de ne ba kɔ varsity. Akɔrɔ no kɔ sukuu awie biribiara no wɔnyɛ adwuma nyɛ na obi a owie varsity na ɔsa na ɔsa bɛtena ase o na ɔpa yi twɔpɔ de na ɔsa gyina akyi okɔ bie gate da maame maame twɔpɔ de ɛsɛ sɛ saa bɛn kɔ ɔno awie university no kɔnyɛ adwuma ayɛ a ɔno nso ɛbɛhɛ fie because mpanimfoɔ sɛ ɛhwɛ wɔn a ɔsi fifi a na nso ahwɛ ama yɛsi ayɛ dɛ atutu ebi kɔ fi sɛ ɔno abɔ kee ntumi ama ma ntɔm na wɔama na ɔmo ama youth na anya a ɛbɛrɛ akora bɔ obi akɔ afa ne ba nkɔ ba si wie because kɔbɔ kasa kasa bi kɔ ba nkɔba no kɔ sua adwuma a kɔnyɛ wɔtumi ayɛ dɛ ɛnya asam adwuma kakra bi ayɛ dɛ ayɛ wɔde aseɛ. Papa nso wɔbɛ create jobs. Meanwhile so wɔn yɛ president so wɔ create jobs for over 7,000. Obi hwɛ since ɛɛ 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 ɔsáré pɔpɔ kwan kuma ɔde fa ahodie maa yɛ si nipa so bɛsi ɔnabo ayi ɛbɛsi ɛnɛ wɔn nana ɔmɛyɛ president ɛyɛ a wɔti bi ayɛ saa property fún a ɔnabo kia yɛ biebie factory afa adwuma afa nipa anaasɛ wɔn na ti mi wɔn na ti mi ayi ɔno ayɛ sika $6 million ah so ɔde sika di hospital ɛde ama ne man ɔde ma soldiers na wakoma yɛ ɔyɛ akɔ hɔ because sɛbi o ɛnyɛ obiara na wɔn deɛ wɔyare a wɔbɛtumi afa ne book na wɔde tu kwan kɔ aburokyi akɔyɛ surgery. Kofi ɛdi bɔ ɛtumi de ɔno ara ne bɔtɔm sika yɛ saa deɛ wei de ama ɔdi a kofi bi saa nipa bɛyɛ president ne yɛ de ɔman mu no nyinaa resɔ hyɛ ne nsa a ɔfa mmoa ɔman no. Kofi asɛm no yɛ simple agorɔ no sɛbi o papa yɛ ɔman mu dabɛn ɛso hwɛ ɔdɔ de ayi ayi Aghanafoɔ to di n'akyi akwara o panin o aburokyefo obi ase no kin no vote. Ɛnɛ obi a yɛ ɔsɔ ntɔmɔ bie bia kɛlɛ yafɔ oyi ni sɔ sukuu yam wɔn ko aba ɔbɛto aba kofi di party mpanimfoɔ no wɔn ntee asɔ kofi mi nkyɛn sɛ owiase da o baabi se ɔsoro bɛkasa, delegates no bɛkasa, youth no bɛkasa fɔ wɔn daakye wɔn adwuma yɛ sɛm wɔn bɛkasa. Kofi na ahohura ɛne anipopo yɛtumi fura ɛna wa yɛate sɛ wɔwɔ ke yɛate sɛ wɔwɔ alan yɛate sɛ wɔyɛ sei sɛbi ke ne ala wɔn nyɛ ayi NPP fɔ wɔn yɛ NDC foɔ. Ɛnɛ kofi me obi tumi kasa ne me yɛ NDC ni sɛ bamako di ɔno abo ke akyi nti na sama na kyerɛ kofi ne kɔn bɛka kyerɛ no. O mazi. Aa mi ma sɛ bɔ ni ayɛ kaa dabi ebi no na ohia ɛbɛtɔ ba biem. No, but the question is that sɛ Ken mo lose a, are you guys able sɛ mobɛtumi ayɛ pa a campaign aboa party no ma party no ayɛ reorganized? Yɛ kofi mmerɛ na bɛkyerɛ mmerɛ na bɛkyerɛ fɔɔko no mmerɛ na bɛkyerɛ ɛkwan a wɔsɔ yɛbɛto aba no nuadom no ɛna bɛkyerɛ nkabɔ mu after election no. Kofi na mo sisi mi nwie na ɔsa ɔsa ma sɛ nkyɛn mi o ɔmo nkasa mi kyɛw ɔmo na ɔmo yɛ campaign 2016 twenty kan sɛ 2020 no NPP fo a ɔmo yɛ mi nanko fo a na ɔmo kɔ ba ne ade ade a na mi de mi kaa sɛ boa wɔn mo mi yi sika ma bi sɛ ɔfɛ de kɔ aburokyire ba ne ade ɛ ade no yɛ ba fɔ wa yɛ 7 years ni. Kofi wɔn mu ni mi ba ti yaa ohun yɛ pɔtɔ ma sɛ oni na nse yɛn a wɔn kɔ bɔ wɔn yɛ na wɔn fi sɛ wɔn hia mi no ɛyɛ mɛ sɛ wɔn ti sɛm so gu wɔn so kama bɛrɛ ohun baabi a wúni mi hin wọ́n sira kyɛn fɔ ne dɛm na camp. Kofi mi lɔɔfù mi ti sɛ wɔn abɔ kim na you do me, I do you. Eti ah kofi ɛwò ya. Sɛ yɛde ahoɔden, yɛ sika, yɛn ani yɛ den. Hwɛ me mfefoɔ no sisi nka bi aka NDC fo afɛre ba ama wini ya. Sɛ metumi nsa mmɛkɔ ara matoɔ bio. One person like me tumi yɛ adwuma wɔ port a fire a wɔn ama because of me nti no. Former president Ali Nua Ibrahim bɛkyɛ sika de ma all car dealers. Me nko nipa sika de ma anyi ayi ayi ma anyi bi. Meyɛ wei mu nyinaa de ma wɔn ma hu. Ɛna deɛ ɛna deɛ yɛhu no korɛ sɛ ɔna abo kena ba ɔbɛtumi ama ɔman no ayɛ yie aka party na mo yɛ ɔka ɛho sɛ sɛ ma sika ɔyɛ NDC ni saa Nyankopɔn anim bonya yɛ kaa da bi na ohia bɛsa ba bio. Me wi yɛ sɛ mmaa no ntena ma obi ebu mu kwasɛ 2 times o. Dabira bi ubu mu baako wie no ano no. Bikɔ akɔ so obi ho akye na aboa no. Asɛm ohun bi da. Na saa nipa korɔ na so ɔtena saa de nti wie ma ɔno asɛ bi bu sɛ sɛ de wɔpɛ sɛ bɔdi twam kɔ ɛmoa no na ɔnsua bi ɛmfiri mu. Ɛtɔ na mo kɛ deɛ ɔse ɔno deɛ party no ɔba party no. Motoma no ɔma ato party no ma ato ma no ɔmfiri party no but aba na ɛkɔtoɔ no nneɛma ɛbɛba mu no ɛna ɛbɛkyerɛ, ɛna ɛbɛkyerɛ because wo mɛsisi me ɛnwie na me nsa ma medi wɔkyi mɛyɛ campaign fa ma ɛne deɛ ɛne deɛ ebi nti ma ɛto biribi akyerɛ na mo nwini a ɛyi na ɛfa atifoɔ sɛ yɛbɛ campaign de ama mo. So Mazi, mo agent 275 constituencies. Maya said you have everybody. Mo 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 align on nyinaa. Kofi, yɛ obiara baabiara na sɛ woyɛ bɛrima a wonsi nsuo mu nyinaa ansa na woaham o ɛna wonyɛ ready sɛ wobɛdi agorɔ wei a ɛyɛ dɛ yɛnkɔ ho sɛbe woa the whole Ghana wokɔ baabiara prɔbɔ ase sika deɛ ade na anyɛ ready sɛ wobɛnya wo police ayi ayi agent a wotumi nkɔdi agorɔ wei tiɛ na ɔma kasa sɛ ɛnda hɔ nko ara na ɛyɛ dɛ ɛhia nti obi ɛka yɛka no nyinaa ɔna boken ɔda number one, ɔda number one. Yɛbɛsɛ delegates, yɛn nua mo mpanimfoɔ, yɛn nua mo nketewa, youth no, especially youth no, wɔn nto aba ɛyɛ adaate wɔn abrabɔ, wɔn akyiri mma adwuma bɛba Ghana ha because Ghana ha fa adeɛ adeɛ ɛyɛ a ɛyɛ problem paa yɛ adwuma. Wohu boys no mokɔ school, young boys and girls mokɔ school bɛwie wonya adwuma nyɛ. Wonya mpanimfoɔ no sɛbe mpanimfoɔ no sɛbe sɛ wonni adwuma yɛ a bɔnsam tumi wɔ adwuma yɛ. Nipa na wie school wɔnim adeɛ, wɔkɔ online kɔ biribiara, kɔ Facebook ehu biribiara na onya adwuma nyɛ a afei sɛ na obi obi akɔ ɔmo na obi n'akyi na ɔde nam bad life sɛ ayɛ ɔyɛ ɔmo sɛ na bɔ hɔ wɔn sɛ shock na afɔ ne wie school na nka adwuma wɔn ɛkɛtɛ adwuma na nka wɔnya bi ayɛ a nfa ne ma wɔsɛ nyina yɛ dɛ ɛma ɛna nkurɔfoɔ kɔ bebrebe de bɛntia wɔn akɛtɛ adwuma gu wɔn mu ama na ama kuroma no aboro so bi sɛ obi fi outside ba bɛbɛyɛ saa bere no abɔ kem ba a wɔba bɛyɛ ama youth no ho ayɛ dɛ atɔ wɔn mo wọ́n ase wọ́n nyinaa na mpanimfoɔ bi ehun sɛ papa no ba saa de ma wọ́n nyinaa wɔbɛtumi ayɛ but because sɛ n'akoma a wɔyɛ adeɛ a wɔti mpa nhyɛ no ɔbɛka ma nipa so adi yɛn ntaa n'akyi mo ntaa n'akyi kura mbɔ afan na mo nka kasa si bi fanfa ho. Wọ́n ase because waboa party no ɛni sika aboa party no wɔde n'ani ɛdi ne ntɔkwa ɛnu deɛ ne deɛ ɔna bɔ kiri kɔ ɔde obi kasa asɛm so asɛm yi ɔsɛ bi sɛ bi obi apɛ bakwasia wo na obi apɛ bakwasia adamfofa sɛ obetumi asisi no wɔn deɛ ɔkoma mu ɛde ɛyɛ ne ho fi baako aba deɛ ɔno deɛ odi bia ɛnyɛ ɔnyɛ presidential material. Ɔso Nyankopɔn ɔhwɛ yɛ nyinaa, Nyankopɔn bɛkasa, Onyame bɛkasa. Yɛ deɛ ɛsɛ dansa yɛ yɛsɛ delegates sɛ o chairman na ɔno no wɔkɔ didi ame no ɛma no bɛkyerɛ wo sɛ tokɔ ha sei na tom woto wie a wɔn na wotɔ ma no wonto ma wo ho na wɔn a mopere woto ma no deɛ a ɔno deɛ ɔsɛ obi adwuma ma ɔnya bi ayɛ nkɔma hu bi. So come a week today, showdown ɛwɔ Ghana. Oh, showdown deɛ mese kɔhyɛ no adi kan bisa no na ɛmɛ paa wo se eti sɛ yɛ ɔna mo kia nwini a ti yɛ mmoa yɛ party ma nyɛ campaign na ana. Ɛhɔ no fourth no ɛna ɛbɛkyerɛ fourth no na Ghanafoɔ nyinaa bɛhu the meaning way of showdown. Showdown a wɔka no on the fourth ɛnɛ week ɛna obi bɛhu showdown no asekyerɛ yie paa. Yɛnkɔ no sɛ wowie na na ɔbo na wabo no obɛdi wɔ so ɔbɛ campaign di ama wo na wɔmɛsi tim ne nsa dabidabidabi ɛna yɛ wie nka so mɛdi wɔ kyerɛ deɛ ɔno ɔno ɔpɛ ɔso aba saa ɔno no ɔno deɛ ɔdɔ party no ɔnkɔ ma ɔbɛtena mu na bi ɔbɛhu biara so ɔbɛka obi yɛ asɛm wɔ sei afɔfɔ no abo kere Japan position bɛn na otumi kɔ ndɛm ɔno ade party ebi sɛ ɔmo yɛ bibi na sɛ nyɛ a NPP yɛ no nyɛ a ɔka NDC yɛ no nyɛ a ɔka CPP yɛ no nyɛ a ɔka saa nipa sɛ ne ehia no. Kofi ɛnukura ka ɛɛdi o ba wotumi ka so na settle free. Fana so yɛ politician a wɔso wɔyɛ nokwafoɔ ɛwɔ Ghana ha wɔn asabe wɔn awu na nfa wɔn kra nsie wɔn a wɔte aseɛ hwan ɛne adɔyɛ ne ayɛmɔyɛ. Wada aseɛ. Mo te party mo sisi party foɔ, polling station foɔ mo sisi wɔn mo, mo campaign ayi foɔ mo sisi wɔn mo, mo sisi wɔn mo. Wada aseɛ. Wɔn sɛ baabi a me me kasa a na ma bɔ jasi ko bi ɛdi ma bɔ ayi dɔkɔ ma se poku pɛmpɛn afɔ ni. Because wɔn mu nipa yɛ, wɔn mu nipa akyi yɛ, ɛna wɔn nyɛ kora ne nipa na ohun sika na n'adwene asesa. Wada aseɛ. Saa nkurɔfoɔ bi sɛ na ɛna ɛna sɛ mmea yɛbɔ mpa yɛn ho ɔmɔpɔ nyɛ nyɛ tirimɔdenfoɔ a wɔnyɛ sika no bebree. Wonyɛ ne nua, wonyɛ ne girlfriend, wonyɛ ne wonyɛ ne bɔyɛ busuani a wɔnim wo party ni. Party ni sɛ wɔka to ɔbɔi ɛma wonya opposition ayɛ ɛyɛ a wotim no. Yɛ wɔka wo sɛ ayi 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 mobɛkasa. Na ne yɛ to ɔbɔi yɛ campaign ma na ne yɛ yɛkra soso no deɛ na na sɛ yɛbɛka no to sɛ bia ma yɛ deɛ mopɔ party ni. Yɛ deɛ yɛbɛka.